Kasee no yento so emamon. Na Adom TV ye documentary na documentary no ane ye faces na we no efa man sabuo ne ade aka de ye de siesie ho me sanitary pad no said ne boa ye ne said omanfo entumi nto ene de omanfo de siesie wo ho se obenya sika na afi wode aye ne ma bi na wabra bae no padinfo dodo no na akasa boy abaso e wo ho no fofo kra no wode na baso bode no aba eye Mildred Amakwache Agema Municipal Director of Education Asante Achem North. Oda enwumesua so ye na no ewo Asante Achem North mensinimo Mildred Amakwache Agema echiremu a mayiwa dodo no a na wontumi masuku mesua de free say wontumi enkrakra wo ho wabra wabu wonsa ebro ne Adom Kasee hwetwe nkomo ena oto aso say nani aso yie pa ewo esukodo ya Adom TV ye efa mayiwa mu ase ehonsem ho no Mildred Amakwache ne Adom Kasee enkomo twetwe ne bi ne mufra no ne ko hia na edo so ni di menstruation na eya wo nye scapo no bi atopa enti afahye ya yedi no ebie bebre ani amomo husania ombedi omuni se ba menstruation na ya wo muni se emema na ya na omuni omo class na omu ni hu nimde enti eba sa na ebi wo ha na ye oguro enti sa afahye yi ama education na apanim ama mema no so omo school no eso atiase enti ye sa afahye ya ye mfa nye mamma nko a ye ma mema so ba ebetie bi se na ebe ya omudu classroom a omu behu sania ema no bu omu sa omu betimi ni omadi nsawo adishan hene yo wa Asante Achem agogo na frempon manso adakabre ejina so echeche amoasien empem miensa edema emayo wo suku ahodo be se dunum ewa agogo nom onam sa kwan ne so ede adesrede eto mpanifo anim se omodi ase eto a eda emamo asien so no obetimi aye free so na obi atumi atobie so the work na Santa Fibia kra pon ha the foundation any multimedia kra betimi aka na e decide to make ewo potemu metu ama awofo no se omano kamo edu omisa no edru ono momode mo omano menstrual pad ni no professor so ba no se one season na see here use our menstrual cycle no to me to affecting reproduction na kase pa meka pa de meka akwa ama aban aban momode na tax ya de wo sanitary pad importation so about 15 adults na omo nam tete so na sanitary pad enya fo ebiti no no a e fan chan kwala no be free na le be ya do on mo menstrual period no omo boy ko ahudi ni mu bebre